Bampo or the Tuja AB. Well, what we are saying is that we are not challenging the authority of the president in appointing persons into the civil service and local government service. Article 195 of the Constitution is very clear that persons to be appointed or in acting positions is by the president in accordance with the advice of the council in consultation with the Public Services Commission. What was read from the Birth and Death Registration Act was picked from the Constitution, 195 of the Constitution. It was nothing new. But we would have loved if Felix Kwachu should have gone further to tell us that which council gave advice to the president to appoint. Because the Constitution is saying in accordance with the advice of the council. But we all know that immediately this government came into power, all councils have been dissolved. So we should tell us which council met to advise the president on this appointment. But that Isaac Bampo and I wouldn't say watch say Crate free by mu eba ya nyadia e won hihye e kire se nia wonum etu anama dia fa efo ram eye Samuel eye botwe ne won sensem wane enam so mo wonum atetua eni nti wo kan sisi bipo e dia kire close akimani nyina se wo mon koso a ntrafie kosi se wonum befe wonum sanse obia mamane se atuate no wo atwe e dia sensen enu nti yentie nsɛm a owura Isaac Bampo nso de tu dwafa enei ɛhya ɔde ɛto ɔmanfo nso nya de a wɔn ɛte atuate no asensen ɛno ho. Okay, the council National Executive Council of Glossa wɔn hyia na wɔn twin Minister for Labour and Labour Employment n'asɛm a ɔde ato yɛn nim sɛ yɛn calling off yɛn strike yɛn hwehwɛ class a ɔde baa yɛn ho sɛ yɛn ba nti ase sɛ one striking the ebekoso. Enti wɔkyerɛ strike ne deɛ tie bia wɔn bɛkɔso a ahyɛ mu wɔ hɔ a nya sɛ atuate no mugu so a ɛte kosi sɛ wɔn akoma bɛtɔ mu yam ne aban bɛtumi ayɛ ɛde ama wɔn sɛ yɛbɛka yɛ a pani ɔno ɛbɔ amane firi aban kɛseɛ mu owura Felix Kwachi Fosu ɛde bɛtu dwa sɛ ɛnya deɛ nimenu yɛ aban etu anamo bia sɛ bia owura Samuel adumbotwe no oyi na de afiri osan sɛ anamo aban tu no entiatia anase entia mre bia ɛwɔ ho a enso krosak kyerɛ sɛ ɔmo de ɔmo bo enyo so wɔ saa anamo aban no atu to ɔmo kɔso a tiatua kosi sɛ aban bɛyi owura Samuel adumbotwe no ɛde no afiri saa tan no ɛso yɛmfiri wɔnom na yɛnkɔ nwomahua ho nsɛnsɛm wɔ ɛnimdifo ɔmo nim gye ɛwɔ nwomahua ho nsɛm ba santimantam a ɛde adesɛ ɛma aban sɛ nkɛbɛyɛ a Arabic kasa no wɔnom nhwɛ na suku ahodoɔ mu yɛmfa ɛnka adesua amanfo no ehua ho sɛ bɛyɛ bɛboa ama yɛ ma no bɛwie wɔnom teteɛ no wɔn bɛyɛ nkɔfoɔ bi a wɔn bɛtumi anya kasa ahodoɔ mu ɛnteteɛ na kwaba sɛ wɔn kopie mu ama ahodoɔ bi a wɔn ɛnkɔtɔ mu Arabic kasa no ɛyɛ kasa baako a okɔ ama ahodoɔ so a ɔgye tum paa ɛno nti ɛwɔ kopie mu asɔkɔre mampɔ mansi no mu a ahyɛ hwɛ nwomahua ho nsɛnsɛm so ɛde abɛtu dwa a wɔn ahyɛ aseɛ afei wɔn yɛ Arabic ɛyɛ quiz competition ama adesuafo a wɔn di nteteɛ ɛwɔ mansirim sɛ bɛyɛ bɛboa ama nkɔdaa dodoɔ no a ɛni bɛka sɛ wɔn bɛtumi ɛhwɛ Arabic kasa no mɛkɔba sɛ wɔn nso efiri sukuu mu na wɔn etu kwan ne ade wɔn anyini koraa kɔ suapɔn ne ade no a ɛbɛboa wɔn ama wɔn nso ɛkɔba sɛ ɛba kasa ahodoɔ mu a wɔn nkɔtɔ mu ɛwɔ hɔnom na ɛno ɛna mpanimfoɔ ɛkyerɛ sɛ saa nhyehyɛ wɔn de abɛn no ɛyɛ ade akɔpie mu ɛyɛ asɔkɔre mampɔ mansirim mu a abɛboa papaapa na yade a ɛbɛboa ma nkɔdaa no nso ani aka kasa no ho na ɔmagye mu nteteɛ owura Samson Anawini ɛyɛ panin kwankyerɛfoɔ hwɛ nwomahua ho nsɛm so ɛwɔ asɔkɔre mampɔ mansin mu wɔ bere a wɔyɛ Arabic ɛyɛ competition no nsɛm bi ɔde to yɛn nsɛntwerɛfoɔ anim bi ani. Arabic is a very important language, international language. And municipal no schools no do na Islamic schools. And almost Arabic no. Na ya pese you use Arabic no. Yeah, woman interest no kosra na faso ama almost gain interest in the other secular subjects because mathematics, social studies, English, science, and the rest. In fact, through this, woman ya bit my science and maths. But we know the man who said, "Hey, competition is good." So I idea ya pese you see Emma education in the municipal no improving fast. Penny atidi ni Eyora Samson Anawini asokore mampon
uko pie mu aso ya ahwe nwomahua wonsam so ono ene da no a wo chetem senti omode sa adwumade no ehyehyɛ so o mansin mu na tumi aboa ema nkwada wo mo gentete ewo adesua mu no so eba na arabic kasa no a o metumi adomu asuko papa na wo kyerɛ eye adwumade no sukuu maako aduwɔtwe ene ko mu a kansie ni mu ebe wi ase anasoro eye suna islamic wonum edna tumi ehwidi kan ya wɔn so agye brɛ ani edi enkomo ye bompa se ne sense ya na ebe sadi mu sa competition ye da radio se pa ye da teachers phone malam phone na asa na mu ma school no enkonye wei eye sukuu mu etumi ehwidi kan ewa kansie me kyerɛ arabic akansie a wɔn ekɔyɛ asokore mampomensi no emu ansaro eye suna islamic school no eno mutumi ehwidi kan ya eno achi ena deputy regional director ono ehwe nwomahua wonsam so oba santema ntemu apani a ohwe nwomahua wonsam so na be de kire owura Thomas Kwame Boatin HSN saa hyehyɛ ya mpanimfo no ede aba na ebehia pa so metumi atretremu akomensi a aka no so ewo mantam emu Arabic education already no ewo system no na ohwe most at times no yeah na ye other competition for science, ye competition for key, ye competition for others until Arabic no regional director no ye municipal director wa have and we na you say obeye and we the first one so in 2022 into be regional director no so no ade no ye the na fine because of course no ye anything na me ye the say Ashanti region ye pay status owura Thomas Kwame Boatin ono na aba santema ntemu aso ye hwe nwomahua wonsam so pani kwanchefo abede chie ene no na ne krakra mu ena owura Yusuf Muhammad ono ye Islamic education unit no manager also HSN saa hyehyɛ ya abɛ no aboa papa ama nkoda no ani abre so mbetumi asua de na beboa nso ama foforo bi a wɔn mfɔmo nhyem no wɔn ni bebre na wɔn nso atumi asua saa de ama wɔn tumi akɔmanim Arabic ewo system no for a long time minimum na enye official examinable to say aban no agi atum say Arabic eba be examinable official no enti we no ebe prepare nkwada no ama omo adisua akwankan essentially international language no omo hu mo ebetumi aboa ebe ko Ghana ni afanya nyina na bibia akoso yi ama so ye den ya wo de be BC enti ama omo sua de adesua de ekoso enti quiz no eboa pa ama bibia ekoso yi ama ye owura Yusuf Muhammad regional Islamic education unit manager ena yetenin kan ebushwa yegina nsemi so na de anopa no nsia kase na asini asori so se John Ayekrado o de Ghana akoma dwuma de ne beto so na se PSA enkoma Beatrice Piogabra Kwame Bafo Ajekum semufo Evans Inkum na na akohine mensa na bobo ne mai Baluchi de ko Facebook anopa mi ameje pini ye kenkan nsemu yi de ma mo me nana entry bo asiakon